Abusia aha Nyansapo TV so yema munyina mu atena se ema makwaba eba yakasa mfonyini so enne day Nyansapo ye ne asanteman de otie krawre ne brawre ngoma so otumfo se tu abebio enyina to abese no ye ne ase atakoko wa kire se ba mu wotiri modemfo a wono de ade afanya ne fe na ade tanye ne ten owoti hoi oni ba ne abusua nanso da wosoma amanfo mo konse do wode na pakanya ba be mada sebro sebonsu bretu opiesie ono ananka oti abunu ti abede opata ben ene de asam wato na beso ne senti na nanom atena konwa wa santememu afei mampon na nanom atena konwa broni be kan se traditional council wa mampon eye ntotoye ye nhyehyeye ahodo a de oti abunu ti abede otumfo se tu abebio nso ano de sem wo mo de ye adwuma no na wobubun na no a de dotiye no besi nne Nyansapo yebu ye nuguso anasabi ebru yase akapo mo ne mom ye nwem tene ho behia sene ye beba afidie so ana ye beba kurudua mu ha na ye de amamra hodo e bekoso dwumadi e bekoso nyina e de aba besom hye nso ne kai se da sebro sebonsu ana se mampon akonwa no ye second in command e wa santememu se yewura santehene otia na echi anampo obuna ketemu a ye mampon hene ehwe akire ema ne yeye enei opata ben asamato na beso entiane na santeman nyina hya menye isanse da sebro sebonsu wo fra ne ntoma ntenten onum ne dadebua no preko asona ba megina hayi mani ase ata akoko wa sanso enu ahwefo nyina nso eni ase ata akoko wa eho behia se ne na nanom hyehye ye ode agu akwamu ya amamre ne amane ene yenya ne nteye se dwumadi e bekoso ye adwade ye de hompempena de besom de bekoso biada ye de bema yetiefo ne ahwefo eti nso gebre ne kan ye ho hye no nso se dwumadi ne ye namakoma konnan ene nya obade ye adom ade pache ya ne memene da afi ne kwasi ada enso etoa so ena ne dwada na nananom ahye se yewura santehene otumfo seitu abebiu oyoko piesie ono mfa da no ne natena nkonwa mra mehwe da sebra ni achi twato na o meya amane a eka ho ya wa haide ya de homfo nyine ni ade nyina besomo ama ya mamre ne amane adwumadi ayedie no esipi medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo crew ni nyina ewa ha enenan ni ye somsompa mu oden Nyansapo no age so se esane ne badwembe enche adwade ne je ebefrasie enti yenkoi na yenkonkohwe se de besi akone yenso ebusia yamamu nyina mu akwa babio ya catch us ne dotiye da sebro sebonso de dotiye ewo ho eti sasabre uhunu sa entwene eka na afei santene ato etwa kwamu emane nyina frantoma pepepepepepepepe na enye obia se nana jakoma difia oye mampon hima sante mampon hima nana jakoma difie nana ne natena nkonwa aban hima ne aban panimfo ahodo a womo ewo asante mampon enu omu nyina to santene a sabrei omu ko ama adwade ne dwumadi ahodo a aka nyina no etumi atoaso enti adawroma se wohunu se mpanimfo ahodo ne nananom ato santene a na enyobia se asante mampon hima nana ajakuma difie one abahima ene abampanimfo ahodo a womo ebom na nanamu afo womo nyina ka ho mpanimfo ahodo a womo ewa asante mampon atena nkonya ena wohunu se womo nyina to santene a sabre amamre ne amane akwanso nananom ekofie na womo akwakoye maka cho sada sebro sebonsu ene ne dotiye na dwade ne dwumadi ahodo a nananom die nyina no ye hwe ne yesua womo eni wamamre besua womo enim so de bi beka ho eti sabre mfoni ahodo no ba bi atwaguo no eye nana ajakoma difie asante mampon hima ena one ne mpanimfo ahodo aduru ha brichie kase na abo asanteman se ohwe na ahema animu a wotumi hunu se nesuo ene
afei n'anim nya fɛsaa ɛyɛ yaw ɛne awerɛhoɔ ɛna ahyɛ ne ma enti nokora nie sɛ wahunu sɛ n'ahema yɛ din ɔnkasa yɛ ɔnsere ya na yɛka ma wate aseɛ sɛ ɛnɛ na agya kuma di fie Asante Mampɔhema wato abese no tia yi kata so a ɛnya asɛm ketewa abusua nyansapɔ deɛ hia deɛ yɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛna yɛde ɛbɛsom mpanimfoɔ ahodoɔ ɛne aba mpanimfoɔ ahodoɔ nananom ahema ɛnyinaa bɔ n'akyi dɔm na ɛnɛ wɔn ama amammerɛ ne amanneɛ a ɛbɛtwa aguo no ɛnkyɛ yɛkɔgye adwadeɛ eti ɛho bɛhia sɛ fie mpanimfoɔ ɛne aba mpanimfoɔ bɛtena ase ama saa amanneɛ yi ɛtumi awie pɛyɛ obi bɛbisɛ sɛ yɛasɔ ne nsa de ne kɔ an ɛduru dwumadi ahodoɔ bi sɛ yɛ a ayɛ ana ɛyɛ awerɛhoɔ ɛyɛ abese no ɛna nananom atoɔ eti sɛ wahunu sɛ ne nsa ɛda obi nsɛm a ɛyɛ abaabaaba taataa ne yɛgyegye n'ahema sɛ ɛbɛyɛ a wɔde n'ani onyam ne ho fɛ ne dwumadie ne ade titire a wɔdie nso adi anim akɔ ama ayiyɔ no ɛne biribi ɛnɛ yɛba bɛyɛ atumi akɔ so dwumadie ne gu ahodoɔ nnɛ na mprempren yi deɛ Nana Agya Kuma di fie Asante Mampɔhema ɛna ɛnɛ wɔkɔ ɛyɛ abusuafie anaasɛ wɔkɔ ahemfie hɔ na afei yɛtumi ato adwumadie no nyinaa so abusua sabre amahema a wɔn nso aba na wɔn ne Nana Agya Kuma di fie nyinaa wɔhunu sɛ yɛ maame agogomahema nso ɛka ho bi ɔno nso aba abɛduru a na ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ mamammerɛ ne amanneɛ bɛfa ne ntoma pa ɛde afira eti monka yɛn ho na yɛnkɔ som pa Nyansapɔ TV so ne abusua mprempren yi wahunu awa a wɔatu bi ɛyɛ Nana Tepa Manhema Nana Paamu ɛna kɔkɔtɔ ne mu saa nso ɛna Nana ya Asantewa ɛdwo so hema ɔno nso ɛna edimu bi a kyerɛ sɛ mo nyinaa ɔmo nua wɔn adeɛ nyinaa ɛna sabre wato abese no a enti ɔmo nso ɛba abɛboa no bekyem nso ɛka ho saa nso ɛna yamfo Manhema ɔno nso ɛka ho enti ɛnɛ aba ahema no dɔɔso mebre sɛmuo no yɛbɛkɔ di nkɔmɔ ahodoɔ no anti sɛ wohunu santene no a yɛ maame agogomahema ɛwɔ ha eti ɛnɛ deɛ nokora ne sɛ nananom ɛte ayikɛtɛ so nananom te ayikɛtɛ so nti ɛbrɛ sɛmuo no yɛbɛba na yɛdi nkɔmɔ yɛhunu sɛ Nana Tepa Manhema nso ɛka ho bi ɛna Kenya se number 2 hema nso ɛka ho bi nokora nie Nana ya Asantewa ɛdwo so Manhema ɔno nso ka ho bi saa nso ɛna yamfo Manhema ɛne mpanimfoɔ ahodoɔ nananom aba mpanimfoɔ ɛne ahema wɔn nyinaa ɛba nnɛ na wɔn abɛboa ma dwumadie no atumi ayɛ krabɛhwɛ maka kyerɛ sɛ na amammerɛ ne amanneɛ ɛbɛfa ne ntoma pɛ frapa nti sɛ woka yɛn ho wɔ afidie so a adaworo mu na wode biribi ato yie na wagyina yie na biribi atumi akɔ yie yɛkɔ ne akɔgye adwadeɛ Asante amammerɛ mu no saa na kyerɛ ɛbrɛ sɛ mu yɛne aba ahema ne mpanimfoɔ ahodoɔ aba no ɛbɛdi nkɔmmɔ eti nso agye brɛ na ntumi amoa wo medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa abusua nananom ato santene yɛmfa wɔn nkɔe na yɛmfa dwumadi ɛtoa so ɛhyɛ so abusia amanten hema ɔno so wɔ ha ɛna yɛne ayankasa yɛ maame ɔfen so Manhema nokora ni Nyansapɔ deɛ yɛne ne di nkɔmmɔ dodoɔ na wɔ yɛfidie so ɛnɛ nso yɛbɛsan so atoa so adi nkɔmmɔ dodoɔ na enti ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ne yɛbɛsua ɛnɛ ɛbu ohia kuma
ne montene so no nananom ato abese no birichie kase na abo asanteman yeguso wa ha wa wonim amamre sua amamre wa wonti amamra setie biai na fa bitu kotokom na dansebo a wonso de beka asem abusua nananom aba ahema na ato santene a omo eko na dwumadi e wo ho no ato aso. Abusia sabre eye adwade no a ya hwe animu a fei ena nananom ne abrewa yi pomakwa mu a benimfo ahodo amamre ne amane kwan so omo ede ene adwade no eba enti se wohunu se ene amane ye bebere a ye din komo ye ni bia kasa nchen ehunu se adwade ne ho hia na eye ensu ana na dware ye twato me kire da sebro sebo nsu dware ya ye twato ena wo mo ede kwa akokire nananom yi enti wadawroma enye bone ena enye bibia eye dwumadi ahodo ene ekoso eye amamra ne amane ne yesua me se wonim bia sua bi wonim bi nso na wonte ase ya ti asea ansa no waka bi emprempren amane ne amane kwan so wohunu se bokiti ahodo oba me yensa eno kire se adwade ya yeka no se bi ebru yenka ne sa akwa na adwade atwato ena nananom ene abakosam kire se odware enepa ho a oni adware foforo bia bi enti amamra ni amane kwan so no ne wo se nananom hwe na wo mo yantoto ya hodo ye nyina eniema hodo ebrodua wom kane tete no mekura mani fi ye no na brodua ana ne yede ye ho yie anka atwade ye wom kamfa ka ho sanso ena wohunu se alata samana kisop wom amonche towuro kane no de ne aka ne se bodo ba enti wode amonche ne dware wia na wode towuro no enso aka ho wohunu se ya hyehyehye eniema hodo nso aka ho no kure ni abusua amamre eni amane kwan so eniema hodo a oba kunani wode koyi ni kunadwa ye na anwumre no asante abakosam ne amamre de emese se wonimu asua se wasua nso na wohunu mu ya pepanyini bi na bisa no esanse mpanimfo se abakosam ya kan de onim sabi ebru sabi anyado untumi fa won sense wo bo akwasa o ya santene kire bi a wonim abakosam ne amamre enti se wohunu se mbese poduo mienu ene so amanfo ahodo a wo mo de koyi nananom adeshemama asanteman birichie kase aboy ya amamre ne amane kwan so na etwaguo no enti yenkwai na yemfa wo mo nkokire nananom Nyansapo TV so ni yasane na badwembem
ne amane kwan so ɛna wohunu sɛ etwa gwe no krani sɛ obia opɛ sɛ na mamre ɛyɛ krabɛhwɛ na mamre di mu bia no ayɛ wohunu sɛ sankrɔfokuo no wɔn da nneɛma ahodoɔ soronko adi no krani nananom amamre deɛ ɛfɛ na wobenya bia hwɛ na wobenya bia ka na ɛno ɛma wada soronko abusua nneɛma ahodoɔ a ɛnɛ ɔbɛkunani wɔde yi ne kuna dwaayɛ akamfoɔ kasamuo no yɛse yɛgye adwadeɛ enti nneɛma bebree ɛna atwa ahyia nananom ei monyi o na monsom prɛko yeah nananom gosua gya adwadeɛ amamre ne amane kwan so enti sɛ wohunu sɛ menahunta hodoɔ ɛyan afei nneɛma no deɛ bebree ɛna etwa gu a na wohunu sɛ nokorɛ asante wade a oye na amamre nso deɛ wontumi ntoto nase sɛ wohunu sɛ bokiti ahodoɔ nokorɛ nie mpena de ahodoɔ a ɛka ho ɛne nneɛma nyinaa kyɛ sɛ tiro ka ho afei nsuo podoɔ mmienu ɛno akyire no apɔɔsen ne sokodua ɛno nso ka ho bi ahwehwam de ahodoɔ anka atwadeɛ ka ho kamfa ɛwɔ mu bi nokorɛ tete no paa na nka yɛsapo nie ɛnɛ yi kwasiburo ne so ɔde ani bia aba enti wakɔakɔyɛ dadeɛ sapo bi na abrɛ yɛ nanso kane no deɛ nanka yɛ sapo paa enie ɛno anyɛ dɔsɔ ɛna no so a ɛnyɛ nwura bi akɛkɛ nananom ei amonche ka ho o ɛno na akamfoɔ ɛne amanneɛ kwan so nananom no wɔde dwadeɛ saa nso ɛna towuro bɔɔdo ba nso ka ho abusua ahwehwam deɛ nku ne adeɛ nneɛma ahodoɔ bebree ntoma ntoma no adwene sigwene so deɛ yɛ sika ɛne ɛho nkno ne ba deɛ ɛdɔɔso enti gyebrɛ na ɛnɛ yɛntumi ne nkɔmmɔ yɛntumi nsua amammerɛ ne amanneɛ yɛsɛ fata nokorɛ ne abusua nneɛma no ɔfɛ na wɔn nyinaa yɛ asante amammerɛ wohunu sɛ dɛbɔ ɛnso yɛahyehyɛ dɛbɔ puduo mmienu ansa na hankachifo paa yi ɛno nso yɛahyehyɛ puduo ahodoɔ bɛyɛ sɛ mmienu afei amammerɛ kwan so no kyɛlewate ɛno nso puduo mmienu ɛna broni nsa nso ka ho anaasɛ shnap afei bese nso ka ho abusua ne nyinaa yɛ amammerɛ ne amanneɛ
Jana mani na be kase hene. Wana ni shibusia ni nyine. Na be kase ni shibusia peni. Sire mu nyine etwina. Ejira manim eton kasaye. Aya mo amase ene mo yire. Ana abra ejakuma. Edomni no ene ma chen. Aya Mrs. Jima Kase na no. Ana die boye dasibre sebusu interpret yire. Wana na apejina amanyam. Oya lese. Wanti twenka na swapra bokase akasa. Akasa mana menyen. Kasa mana bompeta pipri. Wasi dasibre. Mama pata suo bibra, mama pata sukatatie. Mama pata sukatatie chwachire. Ocha mama. Bibra wahiye. Dasibre wahiye. Ye chema. Ye chema kanchu abakonson ampawasi. Achame no. Dasibre yirese. Sobekina mwanemi akasama na tuna namo nena se ba piti ba kono fa ni video matesa ko ba ba piti ba kono fa osonsa fu kuma frata ya sa anu chame no adama wadi aswa plant mono awon ka obada so famra mani nyina mani da to kasaye tanama madama na ma chame no mo chiesi amonsia adama amonsia ni simoni iya musabia yaka na kwetu bie chame dame ana wadawo ma dasibra yele ana jakuma wasu nusugna wadwa sabra ntamano awan kafida achame dame woma mise so signa ni mo famika tanta kwa mprafie wase I'm proud of I'm a part of platform so I'm chame and so the signa mo wa family come kwata die wase na atade sasa mbese atono entia ya wonu bita na mi atabo owa on fasuni amota and seven amatade chiame no famra anano ade shikusuam amma beto akonya de hye ni amasibi sada sebra yire woso isuhina ye wase so ka ni suhina ho sama ne wo fre ni bra na wo so ni bita da sen wade ko tata frumu abaya mun tande ka ko tata frumu ko ko se nante do sa antane do sa akoma tietie ahwa dansa osumaya men sangwe mu dansa osumaya osumibita osumika akọ osumaya tangold akọ tata frumo akọ sumampe akọ awaye enya pressa koto odime ba modime fami kwansa meje ye bibra wado ye dasibra wado and you would have walked through. Or Papa, you will post on from a quarter from home. And it's Samuel, I say, you spend a jam. Better than country. Or to put a china. I asked for the Pamana. I'm a young banana who was to San Tata. But I said, Bafrana, Baman when I'm to the Papa some of 40 and 20 of us who put that. Didn't you put a camp, Papa? That's a blue one year and it breaks through back. That's the bread. And this was a delta. That's Chairman Dame. Oh, my message. Sarama Chairman. Young fan a delta and see Raho. Young fan of Latin to so.
ye nyani bra woso ne se dan woso wie dia lesna nanom epu edede ma ne se de koton na mu na dem a wo se twa mpo na kopo se anabiachi se do sante he kaye sie mano se te sa de sakri na pri e dia de chi ku bi ani abo so abo na o so na ku ne ni pu ta se se bo a ka ti ni so na ta mani na to mu o so ni chi ni kan sabe felibra akwa aye akwa tie akwa so man pan akwa tata fumu ibra serifiri kata so genesi koma sabe brother for wafa na ne dabwa ansore ofa ni ro seti senibra kachi dasibra waya lawyer wasi di ro elibra na she na asi afrika taso enu kani sabie liba sarifi kataswa sabia kwa liba afrika taso ba bla fa yo pai la sibraile ndana baje binana wakakafo suba da toro sosio na ha papa si akwa so pa so sa subrani se liba dinasi kwa ba fa prasia was production la sibraile ya tie so sa jama meka was production so péché quand ba bi péché ya amu bi da ko siko ko tie sa péché que c'est mieux non sa péché que c'est mieux non ele ba fa kai no kan se bi ye no asa be kwa dafo ba mani ba fa dafo mo no nanim ba mani ba fa dafo mo no nanim and to super as a delight. That's it, Mama delights. As it's actually a time I come and talk. A time one, yay! That's the best of oh, yes, sir. Such a proper or signing. I would tell myself, would jump to try, but I change, that was said. Would I say what was said? The kind of said, what's in the place? The blessings and so was not without attention here, but so from one the champion was so. Was there any book I arrested? As the man was. After I was to the bread here, the new fan who you. What kind of bread here? What kind of castle? What kind of software? What kind of never made man in a couple of episode. Then what kind of come from myself? Was in a come from and the time was not tell me. Was here a flora? You're fully taking here. But I'm Mama come and tell you. I'm going to your flora. The flora, I come out to me. Many of Banana come out to Yanga. That's the day. Oh, my mama, take some of that poor mirror. So many that will be the person of the kind of said, was to accept the support. I didn't have pass yet. I like to say, so was to talk about to us, sir, and your post is your criminals. Can you say you was in a support man as a rose sponge? And what she was in some papa. Jamaican, that's the tables. What did the castle? I'm a young banana. The devil was in Sanatata. Second year, Mama. The year, and I was so many. The banner Cassano was in some papa, was of Irish, was in dark as a slug proof. Was also celebrating crime work as similar to Mammy. One of the teachers for to never teach you. And he said, yeah, was in some pan. I have tried the supper. Come a pea. Every diner. Come a pea, every Ghana. Can he say, yeah, was supposed to the papa of the man. What was that? Sana, we tell us from the door. What's it? I'm not. Then I'm say, wow.
One and another to man. One and another saka. Then I'm again. Some of the That's a very or so to the pop of the man that will kind of up on the man we have. What's it? That's it. A condom, a time more condom, a double pattern in the yard. Chairman, Red Banana, or Daka Trona, China Conso, Amina Panana, the Yakuba Tawana. The USA was soon a kiss so. It's a problem, and then the expert as a sunny dinner was on the multi-purpose. It's mother can you look up. Any chairman was in a flower tower, was to talk with food, was to talk with green. I let a simple fire. Fire that simple editing program. No jump on the moon. Let's stop here. How many for? Was any person number up here? Any boy from menopause? Can you say, what do you like to say? Sinning. Famous son in Yamapa. Was in the session who we are. So about the testing peaceful. What's this? I'm not friend. Thank you. Over Charlie Tanning about the man. Yeah, that's a break. Oh, yes, sit down, but I'm not sure my friend. That's what I'm going to want to see. What's my friend? What's my friend? I must have my friend. My desk is my friend. And then I make a man for my friend. So I'm sure Marcus, you're listening with him. We did Janity, my dear Cecil. Friend, I couldn't hear my papa. Was what was a friend cosmetist? Business cosmetist. Come to so. You know, papa. The deodorant. The body's flash. The body's play. Just a young man that's separate of pen. And you were young one day. Was able for a baby and my papa walk. I mean, I'm going to pay. We didn't come to see. Can't say, you know. So I can't have a baby now. Once a movie was in a crap petty and good to you see, I foot through a car. Say, it's here, be at that. That's it, never that answer. I don't want to put up. So you put to I want to crap petty. Now, the court Beckham Paris as a long time. Let the police say, your friend didn't took you. You see, I put through a petty account. Said you could trace any brother, Sibra. Then can see a foot. Can you say, we are? I was shown and took one mutanta. If you find me, I am poor. See me back at the answer. Obas want to one and top one mutanta. Obas swap war. Or the baby at the best for Can you say, what's the support of papa as a fruit of the loom? And my papa no energy. I'm a banana say, Baba Wabby. Oh, never did say, also Piana, or Sable Cassam and mammy. But the white car were the fruit of the loom. You're the party, but it's a home. I'm a have a one. That's a diary, or so the fruit of the loom. The boxer. The singers, Fena was a Musliminka, and then I come and talk. Libra, Mitietio, that's the Mititia, Libra, and Mititia Power. What's that in a pack? What's the Libra? We are in a papa won't cassa. We are in a papa to Sagra. We are in a papa to South Potoma. We are the papa to someone said today. Come inside here. So then, Cementan Frabo and Frabo. Yeah, this is Abo Sabashay. That's the best able to. You bring few tap. Trust in the bones. Bamane! And never say you get the old. What can't I get? What could I do for it? When you're some way, and that's
wura etia ye me ya furu repo kanisa wasiri abapada no agu ho obaso akonye ntema hodo wasiri ka eni totso wasiri danta obia oni da sibe bia ni san da sibe fra kuna osane danta wasiri danta echetem wasiri ka twasa lokwa santa betima ba bese biso sopreta stoka sanu je jinje ba no ntema akasi ahodo bie wasiri sadiem president Mira we am akoma mu president kan sabia wasuna yani ahodo wasuna na pate kan ni rabotre masem wasuna chaban wasuna ntasanka wasuna bafumu wasuna botoku sambobe wasuna botoku na fi eno be pro na jaba pray abotoku na fi sisapa wana pro sabotoku na fi ntansa botoku sambobe na chaban na bafumu ntasanka abotire sam yana papa so ne ti ade sene papa ahodo miensa biamo dansa da se ba da kete so o de papa ne ba da kete so to sene papa ahodo ese miensa se no so ne kate o so ne kate bakate ba anu ya bro ya bro da se braille anaja kuma ajana pa kankanfo super dancer one of two country as a fokosafo one go go safa ko dey safa mo safa so e dey na go wo pe an go for ba say ni fie mani wo ni ko yeso na se be kwa dey fo dey ni papa no ya na wo pe kan kata bakati ba ku ya osumo sikasa wasuni ni babo wasuni pasu tam fita dem feno suna bopiti ene kasabre da sibenda swada siemo akasabre ni mo pianti wo montema samoda adika se pefri mo baye ene nana doctor oba be so doctor awala dia bonteso bimu pita kanini sisa da sibra so ne babo that's why they said very far assume the butcher blessing bibia kan sabia share me whatever the one so and I will call why you are about to me baso sabe god for be na se me be mira dan kwantana so na ma me ne be ye asebre so to I am a double kan sabia wasana na trase I am pesie and na sabia na edra hene Bien, nana no botasi ani shibusa. Ebi sepeni na botasi na shibusa klase. Patron kabeka sachina. Nana ndi da fonto amani. Edu pututu. Tosuru pututu. Wasumu tasi no esia. Enchama nana no. Na tachina. Ebi eni gwaswa. Anu ya kasopo kwa. Kani sanya tosu na frotwa. Wase. Nasi bapa. Onyema na ejakuma. Baba pitia ene bakora fan video batisa kopa chema pepo na kantoni sie batufu tetana wchi mebre amana bana da ko su san tata ojasa ba frana kiche kuna kampa brana na gonyano na ama hima no be afare no nati ba oso su ba frodwa na ne presa kudo ase koto seni bi so muta sie le pram Chani be pramusio ani beti ani ja pramusio dia oso afrodwa pupa kase mieri no kabo matesi na chenu dan fam na se ba pa na hema no efun etene chei o fam wo mu next time ye fan suma na sent sapoto ko sinisio ye dina tete ye di strategy kan se dia wase kan sabia wase sedi etie biada enena ne be soni wramu adan o mo ntia fio
Osunitele. Abubakar Semienu. I'm fancy. Kachana Sanama. So for my man said, and then they got in Pramano. Then fancy. Then Fancy. And Family Nama. You can't say, yeah. So the seminar, I have flash. So the flash. I remember Danny Baptist, Lipubia, then for flashing, then found some. The kind in area, you know, was said, was the baggy pan alpodacly. Baggy, everyone be a fear. I don't know what a memono, and do salad of Wapangana for, will be a gun and be a ferry. I like an English as super Sagana. What if I do Ghana? So I said, so Pamba, Nigeria, I change that for what you I can see it too. I find a man that I don't from what it is. Sana, I shall know. When you man, I'm from Nana City. If I say, I know that she was said. The bank of control, that one was and that's the same. And now, the better can go to go. I'm not Fabison. When I saw that dear poem, was the best. Apakami, no. I shall make them. And so. If I put us about paying. If I put an animal that she was standing, I would be a family to the problem. In area was so simple, sir. And then I swear, I swear, this one I say, I'm a man. She not bring for son. She not bring for son. She not pantries, yeah. Said it's a better. What I said, we took a test. Obesia said, Son, I'm going to to the test. Obesan and Boya, Peter Boya. I'm not beautiful. I'm not asking for a casa. Sheba, what to put a channel with him, I'm a young banana. That was his son, Tata. A part of you, a stretch of by, or penny in mind. Never one of what trust you know, a steady fitted, to the Makuma, Papa Tea, or put your banana. I'm a young banana pop. Young banana pop. Young banana pop. The Patricia. Matter for you, baby, but yeah. Yes, I know my boy, no, my panamo. That's the black for you, baby, but yeah. Yes, I know my boy, no, my panamo. I Mr. Minibio, yes, I know my boy, no, my panamo. That's the very Nakasano. Sheba, breakfast and control this year. It's not console. I ask for the banana. I'm a young banana. The year I'm like Sakuma. A Janaba. The message. What's happening? Think of baby count. I can say a part therefore. I must have a talk with Nintima. Then you family is Sabina. That's what I then I'm in the chairman. Look at baby in the count. And then, say, so I need prayer. Let's say, let's pass. Or some for that, and you do the prayer. Come on here, you do back home. And I know. Pierre, and I have this man. I'm never. Or put down our dinner for that. But Pierre. What I knew I am. What did I be here? And I be my own. The place in my mouth was and I was money. I fell when I'm a permanent quiet. That's the brevity what you bought one and I when I that's the best I was sure and I did my own. The place in my mouth was money. When I'm the rebels money. La famille ne pas manuko. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra.
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabumoni mu hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bio tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame